me no me no. I am tom ne go no bro bia no. Na ye sura de din. Ye sure de no kwani munya. Jesus. Where do you want your son, my soul? And I
so odi kunima sasiso. Oh yes Lord. Odi kunima botrena bowo. Jesus. Anadi eni munyama ni munyamu hiri. People won't fefo. That seba jani wuti. Twedi ampon pasa yadom ni wu Kristo. Una wodi kunima woni asama no tumi ankura. Oda mbawe ma ye boye masekoto so. Yes, Lord. What you say for ye? Ya tontomo. Ya tontomo. Ya so within konkroni munyam. Peja within cherry say. So when I what think kunim. And kunim di fatao. I want to for yinaka. Amen. Amen. Baby, I will be able to my bone. Some Cassiama Rade Ashrani. Hallelujah. Amen. Ya peja erade ayene kese. Ebredu say ya ko onyame akwa ne nchen. Na ye kotie onyankopon asam ne ahintasam a wode asoma no se onfamre ye enanwumre nso na ye kan nyame akwa ne na de ahia ebia unwo ne da ana bia one no atna TV so na radio so break akrani na papa no oyo kyerkyerefo oyo odifo we nkomsheni ye katumi nso a awrade de tumi e de amano enti ose ba bia wo bia no wodi abomodin so betie no na babra ho asiam onyankopon na adoma awrade de amano no won so ebi beso so hallelujah ebre yakoya papa nchen ni din no any Bishop Albert Saki Kwapon Bishop yamu akwa baba fidie so asofo meju so ewura ya mishira papa na mompo mutisen onyankopon adom yawo yapa eda otumfo onyankopon ase na memfa sa kwenya enso na menchia Sumpa TV ahwefo ne Sumpa Radio etiefo ba bibia o hwe na utie ye free bia ye mawadwo sambre bia mo sai mo mbre ne madaje mo sai mo data na mo di follow ye YouTube ni Facebook nyankopon o nhiramo na onya mo kese amen na mbre bia de ye kan kire mu nyina ne se mo ntintim na mo hihim mo nkoso se ya wo so madwuma yi mo na ye nim se ya bre no erenya kwada hallelujah amen ebia enane da edikan ya utie ya enye radio ni TV program keke na ye program a onyame tumi ne nyame ahoɔden edi akire na ye ba kasa fidie so wona otie yen na ono ye bom ebom paye eche nyankopon asem no adanse dodo na adanse ni ye ntime nkan na wonfa na kasa fidie so na adanse no egu ahodo bebre di onye adwuma danse awo danse ayaresa danse akwantu danse di otebone mu a bone akyekyere no nyankopon nam ne dom so eje no program so no edoso pi si e ba fidie so a yesi fansuo esi TV nenim na sa radio nenim na ye bompa ye wia na ye shira so de opa bi afaye na owo documents bi anso so afagu TV nenim radio nenim obabi yare ukrum bi yare oyire bi yare fani photo no to ho obone fo na fa obabi no mu fani photo no to ho na ni sa yo no amafo fredi adanse nyame ya adoma ochena ye bebie sida our adanse atum na wo de jem semre na wo de ti adanse na eba enya Ghana nkwa na adanse ni free oman foforo so wona o follow ye nyina e di adanse Europe adanse eba Asia adanse eba America adanse eba na ye bepa dakuna bi omo amowo oman foforo so nko na omo so afre e di wona adanse aba no ehu se ka kire unua na unua so nka kire unua se on follow sida awa no na onyankopon nam ne sayo so adanse no eye hallelujah amen the atoso ne se edu sabre afa phone no na like Sumpa page no na share link no ma afoforo nso so entie nyankopon asem ana fra unua bi wabusuani bi wadamfo bi se onfa ni TV no to Sumpa TV ana se ni radio no eto Sumpa radio na nyame akoa na waka ne ho asem a che no ono ni team ni nyina abedu na so waba no pabre so se onyame ebeye nyame hallelujah amen dia toso a me pesa wo hye no so papa ne se ebi so obo wa ye wi a o se na nyame asem na mode buy quotation no mepe wo hye TV nanim a ye lines ne ye mensa
Cedar Hour lines no ni nyina ye WhatsApp de obetimi aya ne se o pesa o join Cedar Hour platform na o ma ye higher ye be ade o eno so na ebi so anyame ama wa dance o fra unya ya dance no voice note the first Sunday be bibio wo bia o de send ya mere sem no ye be bo dance no ama hwefo na etiefo so atie bi ahye Nyankopɔn den kokran mu nyam ene den no ye be bo mpaye pi enti mere na fra obi na onyo ye na ano be ye hye hallelujah amen na amen na eye asempa nipa team no so ase omo the social issue no akogu na Nyankopɔn hira o se onam eye asempa nipa no so na omo the social issue no boa nipa na sabre yi de oma hando baton no de ama Cedar Hour ye so ye de dwumadie no bra kosi se no ndu ebebo enti hye no so ma me nko MCR na systematic press eni azuka bema ne nana ya meka enimo eni osika mu nyina mo boy dwuma na me ko enkran so a David so Ken David so boy dwuma on ya less no Nyankopɔn enhyira won school fees no mo ena mo chinchin fidie no ma fidie no etime yedi atwaguo me bo hu na me kota kwa so a na me ko hwan the big king DJ King le chiao Nyankopɔn hyira o boy dwuma wa tokwa ne potem nyina na sese ne de eye kese aba ho ya ma eye fra won obibia yakɔ e wo takwa ho na ma bo hwi akonkuransa na DJ Papatos ono so obo adwuma e wo ho Nyankopɔn hyira no eye brother Philip so eye tachiman one na pamfo e boy adwuma mesema bobo di ni nyina adaje bebo yen Nyankopɔn hyira mo samre bia mo sai mo mbre no adaje de follow Cedar Hour Nyankopɔn enya mo kese na sede ye nim no ye bakasa fidie so a bosumi bia ye yinsemfu abaako na ye ne nyame ma abobo ho na de atoto twere sem no eye Bible no ho na ye bisa se adenti na tetefo no nyame hyira wo nyame bo mo ho ban nyame ma mo nyini kye na ye penso de ye ntimi nyini kye eno na se bisa no ti ye ba ye bisa se ehemfa na ye gya no mo Nyankopɔn meka Abraham Isaac Jacob ne David mo Nyankopɔn ehena owo where is the God of our fathers ye hu se Nyankopɔn bo tetefo no ban oyi won firi won haw ne won amanne mu ebi ko etwansuo Nyankopɔn yibi ebi kura no wa hu owuo nyame be fa bi kɔ so na ye brɛ so de na ye hu ye brɛ so de pa nyini nkyɛ ni pentimi nyi won brɛ so aba obi be wo ma hwɛ ma nyina ema no be ye no ma hwɛ won papa no won maame no na yare bi abɛtɔ no so yesi mo ni meko mo ni nkyire mo nwennam na aduane die nyina aye bisi basa obi be brɛ abiebie company be ye adwumaden edu so be di ne brɛ so aba no na wawu agya no ho enti wo so a wo hwɛ me a wo tie brɛ dodo ya wo brɛ bebrebe yi nyina wo be wu agya no ho nyame amamu a wo ne brɛ no so aba nkyɛ na to da wo wu achi no mpanyifo se wumafo no e wo hefa wo bafo enani pa bebrɛ o mbebrɛ nyina o machi aye basa o ma tonton wona japa de twa no selewa aton ne mama ananafo na abefa wona japa de eno na ebisa se de na tetifo no ya nyame ma mo di won brɛ so aba na bosom etwa mu no na ye ne ahwefo na tiefo adubia ya to din se the hindrances of life and as a hindrances of life abrabomu akwansidie nyoma sisi nipa kwan ma nipa botae ne hyebro de ba asase so no hyebra ne timesesa na bi wu ntam kwa na bi nyama ne yade bonu owuo eka ne nguase beto nipa na no ne se abrabomu akwansidie no
ebi ye honhom akwansidi a yemfa ye ni hu anso edi ni penya na brabom akwansidi no ebi so ye honam nuama na honam nuama no ebi ye se nipa betra bone mu na nuama bi anyankopon aka se eye onu nyankopon akiwade me nipa nye na nipa so obeye se oye amane nua bi ensasi form nipa bi kum nipa ebi do wona no ku nipa nipa bi twa kontopo nipa bi chinchim nipa ji wona japade ebi ko hye mu so ebi ti me bre na japade nipa bi afa nyansa ni tume so aje frede se sa bone no oya wo hon to da ebusua japade ahodo ebi fom fa ensase ahodo a ye ton amanipa enum ne nsia na ye hwe moja guo echese sa anuama no edidi penya ye kan da ye son se nyame na board da ye kan nipa ho na da ye bia nipa bi so son no eno so de akwanse de ebre nipa da ye bo a wo so na wanya ho adwuma ede yade owuo egisanye amanenya ena ebre wo na baby bia ye duru no eye abusua family sa abusua ye wo nipa tumu no abusua no so timi ye akwansi ye abusua bi wo ha ye abusua bone abusua bi wo ha eye wudifo abusua abusua bi wo ha ye de ben akronfo asefo awudifo abusua emo ena wakoto no etrimoden abusua ena wakoto abusua bi wo ha yade abusua ohia ne ohia fufuo ho so fo ahwefo papa fo de mame fo mo tie yo mo hwe ye mame no obi anim se abusua ne bi oye ohia abusua ebi ye abusua sansono onya kotoma ebe hyehye se abusua ne bi so ya abusua pia abusua etigu so se ya osofo obo ha nyame hira mo se mo tena krobo ha mo nim apia na wona onim apia ne de obeka kire se enye adewa hallelujah amen eno na ye ba fide so ye bisa wa wo hye ye a wo tie ye se abusua ba mu na yakogo wo akoto ena ye kire mo se ye beto aso abusua no na bosumi ye nyina ye di wa abusua bo ko firi mu a wa hwe ya wo nteme ko heaven na nyina no ye beba no so yes krobu akotre mu a eye kuro a eti sun kapi c'est l'enfant sa owo asase abusua bo ye nyini nchewom krobi wo ha ye nyini nchemu yes eno ene ese nyoma ni bo enya so obesa kire wi a na asa wo be ye kristo ni wi a na asa abusua bo wo mo hwe me o mo tie to da nipa se na obone so akatua na enya ena oye bone a ho beba no kure se bone de o hauba aso fa show tim se abusua so de o hau bre nipa sa so ena nipa bone fo so de o hau bre Job onyankopon di Job one dance so o tene odi mo for ne bia ni ne ho onyankopon use the word upright that just say fini keka ye kwara na eni ne ho aso ye kan nipa of farmer ne of far or how more a true baby or no any namfofo epon a true baby or no any yire ka chance or no me nyankopon na osom no onwu kwa na obre Job body be no why ye radi Yesu Kristo ananu ya no ye kai ni wo ne sorry ye no dia na ye radi Yesu Kristo bai obaye wa mbedo afuo wa mbe ya ban adwuma wa nko ya nkura adwuma wa nko wade wa nwoba Jesus osofo wa ensi dan wa nko to asase bi e won kran e wo we shahel wa nko ba bibia wa nko pa ku so ko pe baby o anko him bo lego wan ko si da bia wo ho ni nyama kanto man wan ko ho aso de na to ye radi Yesu Kristo na kire se enye bone nko a na de o ha obere ni pa corona Yesu Kristo ko free na abusua no kura no amwa die na Nathaniel kan Nathaniel says ka kuro no kura de bi papa bi anti asofo nipa no o kan sa asem no o ye meret training o ye obi o ye obrefo wo sua de akonanim onim kuro no abakosem se ade papa bi anfiro
Ngosan wo ba twerɛsɛm ɔyɛ theologian. Yes. Wa bene. I like that word. Hallelujah. Amen. Na yɛbɛbɔ mpaeɛ mmɔ. Enti ɛna yɛkɔ yɛkyi kakra. Na yɛtimi abɔ. Ɛnna mo a mohwɛ yɛ mo tie yɛkan ɛyɛ 1 Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Na yɛkan papa bi a yɛfrɛ no Yabes ho asɛm. Na yɛkyerɛ sɛ Yabes sɛ ne na sɛ ɔde yaw ɔde ɔhaw na ɛwo no. Enti Yabes maame tena busua yaw wom na yaw no kye maame no. Na ọba no ọwọ no to no yaw Yabes na ko wanumonyam sɛ ne nuanom nyinaa aso so ɔmaame yaw na ɔde wo no tum no sɛ abusua no edininya na Yabes anka na no antum Yabes bompa sɛ Awurade tie ne mpaebɔ na wa oyusu the word wa ma yaw bi yaw na ton ɔmaame no na Bible sɛ Awurade tie de ɔka nyinaa yɛsɛn asua sɛ yawa busua bi o ha osofo empanyufo agufi ho nyina ye nipa bonefo ade bone ena abusua no omo support eno ye yisa ade ne free Judges chapter 11 verse 1 to 11 na yehu se nipa kro no ya yanka mu biom na emwa kan ten na amafo na tie obu abusua wo firim sa na mote omo support ade papa ene obi ewu ofie ho wo hwe de ye de obaku nani ne mabi nam so de kromon panyimfo a onima bakosem nsasesem ajapade nam so a osofo kamen ko wose na Gilad ni Yafta ya obarima oyenam nanso yo ba dwamanfo bi ba na Gilad na wo Yafta na Gilad yere wo mamerima ma no na yere no ma ni nyini ye no opam Yafta na oka kire no se wunya de ye ja fie firi se oba foforo bi ba ene na Yafta dwane firi ni nuanom nchen kwotena Tob asase so na nipa wufo bo a wona no ebeka Yafta ho na oni no firi edi na eno akire no Amonfo ni Israel kodi akon na amonfo ni Israel kokon ya no Gilad benifo kofa Yafta firi Tob asase no so na okacha Yafta se bra beye yen safo hene na ye ne amon kokon na Yafta kacha Gilad benifo ne se enya ma na motane me na mopam me firi ma ja fie nu busuabu ho a ye tanwo ye san pamo to mo tan Yafta na mo san pam no enya Yafta nuanom kwa na tan no krom ho mpanyimfo abusuanom ho mpanyimfo krom hemfo ene ye divni baby krobo okura na okoto asase wo ho osofo na uwu a ajapade kromo hemfo agifire abusuane nsem agifire man nsem mpanyimfo ni nyina nim no kuda no aso mo nka da kunumo eye etimodemfo ememfo ewudifo asefo Aisha akronfo ma ene sa abusua no osofo ebi na to Yafta omo pam no ma abrante no opapa wuye ye to no so sa ene die na ewa abusua bi a wakofiri mu afa o how na ba abusua bi wo ho a gese ye hia bibi wo ho na frɛ wo asemba de a ye be frɛ wo anso so edidie ba ye yi wo firi mu ebusuan ba mu na wakoto ene na ebusuan eyensan so obi tie mo se sofo mebusuan no asempa na wo kan no ebusu hwe na obi tie me ebusuan no so awoso wakofiri mu no ye ka sika mu obi edin a mu obi anso ebusuan no esori tie omo ho omo tan mo ho na bi tu bi edu na bi ye bi ebusuan Joseph ko firi mu eye ebusuan a big family. For ebusuano tono ebusuano bon hopo nanka o papa kan se munua no mokọ adwuma enti be faduane fa koma wo na me pesa o kan so mu hu o munua no wa kirechire no die no mo ye for the sake of time from verse 5 to 11 ye ne dae so Genesis chapter 37 verse 5 to 11 no eye ne die on so your about time no na yanka from verse 18 to 20 no na yanka adwene wo abusua wa abusua wo firimu and abusua mbo ye kan japade a anso ye tuodu ye se nipa ye kum nipa ye de nipa nam ye ntie de omuhu omunua no de na omokan na ne nuanom hu no akirikiri
Omo na chire no. Na wonya no wonchen no. Onya no wonchen no. Opam ne tiri so se obeku no. Opam ne tiri so se omo beku no. Na osese wo ho se. No osese wo ho se. Hwe. Da yesonfo no oba no. Tie professor no na eba no. Ebusua mo krachi no na eba. Osofo no na oba no. Businessman, businesswoman no na eba. Doctor no na eba no. Tie otutututu kwan no. Ono na oba no de efere se abogafo papa no abogafo maame no ena eba no enti momra na yempam ne tire so yento yade ma no yento diabetes ma no yento pressure ma no yento akoma yade ma no na yenku no yenti nyini nche abusua ni bi no ono ani nua no mo the same blood moja baako asofo to aso afi momra mayenku no emfa ne nto emula ibi mu emfa ne nto wira no bi mu na yenkasa aboabone bi na awe no na yenkasa aboabone bi na awe no na ya hwe ebusua o enya bonte sofu ebusua se yenkasa aboabone bi na awe no na yenhwe de ne dai no ne dai no beye oh ne company na wabie no awade papa na wanya no ya hwe de beye asofo ya wabusua bu ho a oyoba na oba be ware unya de bema no kofie kochia se Kim awale no ma sobio ebusua bu onya wo baba ko se Kim asofo awale no gu a ontimi nwokura bi onya kompio wanhwe yi a obetra nyame fi abompa saa nyame am so mu a obebodwa ntrabra na de paka se woni so ba se fi onyina ni pasamo ebusua bu ho a ohia dondo ni papa wo fi obia ya solitia no ni papa mo fefe nyina ye kunkumbi ya boneto eno na Acts chapter 2 verse number 40 say moma yenyi mu free enema ebusuan kontoshim ebusuan be mu na ofree eno na ne yesi ye bie tatefo na tum na empa bonko a ofra e bia busua me free mu no sei na edi menya na ye no wa bompa se nyame asoma yen sompaka safidie so enye asolesem na se ne be ya enumonyam ne hyebre ode ba asase so no etimi abam nyankopon se no nam asomafo ne nsa so agi nipa pie no obi biara odi adanse ohwe sida awa kire se nyankopon so nam sida awa ti no so agi nipa nipa pem se ka wanhie sida awa kana ne magu ase MCR aya systematic press one wa pamfo sa so na ntiamo ane ni team ebo mo chidom monfa numbers no ento screen no so mo amutie radio no nti na mebobo so eye 0557 000 967 and 0553 53 89 0553 53 89 0557 967 and na enibra ba into frɛ na utie wo ho ewo TV no so no radio no so a we de me amayi we frɛ kyɛ sɛ asoɔden ketenkete so de nipa be kɔpro nsam gyem enti hyɛ no so enti ma me frɛ for the kind praise God hallelujah Obapa ehina omamma udin ofrefre hi na dien na unewo be no wakotom na ye no mompai by John is my friend Syria. I go again now I wish you me a bit contention. Or how do you real one everything a power there na open everything. And I this one day super. Mokwa wade bia na mokunu na wu ajamo. Enti ode wene to ho a nipa dodo be san na wo ankasa wani fie wahu so omukru no mo awuwu sa aja wo ho status stema ma me sai ma me ware ko mukru ya sana o sa ware sofu ane so no kwa ware ko so mukru asu Ewe se me de ra ni yan so ma kwa ware pen me kwa ware na ale bata ame no mompai
Awurade me John Psalm 107 verse 20 so suma wasem ko wafran Yesu umoja na hwegu cover enkasama wafana ebusuana mo apam no Awurade ma every one ne maso Yesu demo amen amen praise God. Hallelujah. O free na also so ebusuana apamba na wakotu madunya. Me ba cho me ka se frɛ butuda. Na ye ebusuan e ma ne de edi nya pa na ma ne tine kwa wale ba na ye ntine kwa wale. Na ma ne ye wo a mu nye ye mo de mu ja ye siwo. Awurade me suma wasem ko aputodwa omoja na hwegu cover no yes Lord enima wafuna yi enima oni ni nuanom entwetwa anje won Awurade ma woni adanse se sompa dwumedie so na Awurade nam so yiwo ne o mafiri mu amen amen ofra na otie ho radio no so a bone nketenkete meyi wafiri praise God sunyane die na edu nyamami ma oneso ma mo la busia diminya papa menene Nkola ise se bia anya adwuma busu menya adwuma mitifie kwa menya wadwa meno bompai Nkola womunya ire mema womunya ire womunya adwuma Obia patekia me abushwa de nya you you say she feel yes ya me so for me no bompai Awurade a oyen senkyerene nyankopɔ me sumo asem ko sunyane wa fona one ne ye ma ne mema apam bi adabusua no ma edimunya Yesu moja hwegu cover enkamamo enimamo moja ne nkasa wo fi ho ma efra dance mamo amen amen praise God Hallelujah. Papa mo di on ofre free ade na wakotomu a edu nya opese no bompa he. Nkwala fa na na plan kasa fu. Bo ho beti mabo na na kua kasa. Papa wa tradition ina ni awo man kuno. Papa bia ni wa ni da so. Na ni nya. Ni aduna kami ko ye awale ko din ko ye wa bi. Because we are doing the person. We are not the person no bonfire. Christo moja shegu Calvary. Jesus. O mami amkuno. Endi mamo, enkamamo, enchichanchemo, apamono, emontin frimoso. Me fra adanse ni nshira mamo. Yes. O yes to demo. Amen. Amen. Mo Facebook ni nyina me bompa mamo se Kristo moja na nkasa mamo. Amen. Mo YouTube ni nyina Kristo moja na nkasa mamo. Amen. Mo Facebook YouTube on type amen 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 eye juma eye jidi. Praise God. Hallelujah papa. O kasa free hin na busu be mu na wakoto na die na edi munya. Papa me kasa free so me. Ya bi mu die. Emu na enya wale we obi na enye ye kwa be apasa ba enya na basa na we busu ni papa pe bia ni ho se akwantue kura ni abusu ni me no bompai me suma Awurade asem ko so ame Awurade wa fona oso be ma ye de yakoma pe se woye ma jabesa wa fona so Awurade tie ne kotosere twetwa je no ne odian ma mo adanse amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. When you man you so we praise God. Hallelujah, Papa. O kasa free hin na de na edi unya de na wakotom wabusua no. No pato me wo tetire mo me kremoni na masachira me fe Kristo. Mo. Mo se me so bi egu. O se him Bible sem Bible. Odi mampa. Wadwuma sem nkoso. Na me yesofu ma me bes me peja na agye egu. O peja na agye egu. Mama na o mompa me free na wasa from na yakasa.
Awurade a wafrɛ Jesus. Ɔsɛ ofrɛ yɛn bɛhyɛ yɛn nimonyam na wamfrɛ yɛn sɛ wobɛgu yɛn nim ase. Yes, Lord. Awurade ma ɔmogya ne nkasa ma wafena. Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kantinka okasa free na die na edi unya abusua no mu papa. Praise God. Praise God. Menton ka san cobra san frebium. Praise God. Praise God. And then so na gugu ti ahoma no so aye toro. Aso mu nyina so. Praise God. Hallelujah. Kantinka o frefri na die e na edu nya die na wakoto mu abusua no papa. Bacho me kasa free church mai. Mo meti o papa. Me papa na na titri mi na na chunkia na me ba chita pa. Oh, fine. Na Kasa meti o papa. Oh. na dia ha me ne se majimasem ene nkwayi. Mame no bompai. Ohene ba me no bompai. Awurade me de ohene ba eba wanim. Yes, Lord. Awurade se yensa na dwuma so na wo be hira. Amen. Awurade hira wakwansa na dwuma so. Amen. Ade bi esi no kwan. Awurade yifri ho. O Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini memo udin o kasa free na die mu na wakoto opese no bo pai. Bacho me kasa free do. Na baba e se bon plan ni me bisia. Praise God. Ni me bisia. Na baba me papa ababo e dia ababo bipa menso yedi kutia papa dumi na bompa na na mama no bompa ketika mama no bompa sa be ma na kasa no eni braba awrade me suma wasem ko wakwa nchen ose abusua na ofrem omo nyina bre aso de oye bia nyeye Kristo moja hwegu Calvary na eyi no meninsa na twera ya twera fa ye hono enkasa mamo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Hello. Kasa wo na wo so. Dini baby o kasa firo. Wenti me nyina so ma me fro fo. Acho me kasa free. Asama kese. Asama. Ni jare. Na kuma. Into me who is here. It's a woman power man why. Wasem ko asama kese. Wa fana kuma ete. Yes. Ade bia ya kuma ya de. Jesus. Ya de biara. Yesu mata pemo de sawo ya. Yes, according to Isaiah chapter 53. Yes. So say ayare sanya odi asese Amen. 107 also suma na asem ko saya de ayare sa tu menan to so sese ya Yesu demo. Amen. Amen. So na boy Yesu den 7 times go so sese ya na nom akoma no beko. Praise God. Praise God. Ojira so yento nka wo fia o. Me fani pa mi do pa ye jampa bona gum kakra. Praise God. Hallelujah. Embo udi on ofrefi na dia na wakotom wa busua no ma edi wunya. Acho me kasa free na acho. Ni so me kwa ya. Na so ya na. Na na ko na ko so na ko ya na ba. Oya juma o. That's it. Ya man adwuma no kra anye yie na watimanya sika ya ho ade. Awurade bon paye de wafra ba wenim. Jesus. Apambia onamu. Colossians chapter 2 verse 14 ne kan. O se de ya twere
atwerɛdi bia yɛatwerɛdi edim fam ho Kristo mogya pepa idea ye yɛatwerɛ yɛde abusua ne de afam ho mogya ne pepa firi mo ho be ware yɛbɛyɛ mo ho ade wo Yesu dem amen praise God hallelujah katika o frefre hin na de o say papa wacha mire adwuma enkoso ade a wabusua no ma na sa wo nkoa na o ye adwuma abusuam me no bompai awrade wakoa o se de wakotom ye o ye adwuma enkoso awrade sa de na ya atwerede etia wo Colossians chapter 2 verse 14 sa atwerede no empepa mfiri ho empepa mfiri abusuam no o Yesu demo amen sa brede me pese ye nyina ye bompa ye mpan no ye bonu mieno wa wo hwe me mo am wo Facebook ni nyina ye break it out ka sa awrade Yesu ena nwumre abusua bi a yakotomu a edi nya sunsun biara ekura sa pam no mo ye gira Colossians chapter 2 verse 14 o say atwerede bi a otworoye a odi edin fam ho ye busua fam ho edi abusua ne nya yemfa ye ni hunu anso edi abusua ne nya atwerede biara moja na hwegu Calvary kasama yen say break it out break it out open your mouth and break it Fire! Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Prayer number 2. Kasa urade Yesu. Urade Yesu. Niama bia edi abusua nya. Niama bia edi abusua. Ah, edi eni ehu. Edi ehu. Anso yentime nya ho hwe. Anso yentime nya ho hwe. Ene enwumre yi. Ahomachen. Anadwofan. Sabre yi. Ye bom pae. Ewo Isaiah chapter 53. Isaiah chapter 53. Asenu no. The Erado Swa course one. The Erado Swa course. Jano. Emojan. Opera Kuruno.
fa hudi odi pai ma ye fa hudi odi pai ma ye mo yade Abusiamu yade Abusiamu awaresem Abusiamu sikasem Abusiamu frimo temi som nyame Abusiamu frimo a unyini nche Abusiamu frimo a unyini nche Apama etiame mene masefo mene masefo mene mema mene me kunu mene me yire jumasem say break it out yes enkasama break it out Open your mouth from Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Vampire chatwo. Kasa Radi Yesu. Radi Yesu. Umaye. Umoja ne hwegu Calvary no. Umoja ne hwegu Calvary. Kasamame. Enkasama mabusu. Enkasama mabusu. 2026. 2026. Ye wana boss empire. Yesu dia bo enkasama say what they are documents say they shenya me 2 minutes mo wura mu so no na ne Yesu moja and na ayare sensuo and na ne nsankyerani nsuo your din nsuo be ye biara me fra dance ma o documents no me fra dance kuso ade bia wa pagya nyame 2 minutes toso dance en toso o Yesu demo amen ya me shira o pese o follow Cedar Hour mo amofra ya mo ntimi ambo anwuram na mese na good TV nanim eye miensa ye sane outer ofra ye na obebo mpae 0557 30 90 80 0557 30 90 80 0557 000 967 number chat was 0553 53 89 I mean shall be somebody is signing out na ya the baton no ama the apostle continuation ya mean shall ya mema na mo home na ade papa ntie o kire be share same time 9 to 10 yankopon chira ope baby akobom paye china o chira Cedar Worship Center mpaibo kese no efiada mpaibo no anu o hye adanse su di echire yankopon chira sabre de
nyame nka ho. Have a good night. Bye bye.